Onuya, memuakwa baduba emergency Ghana TV so. Nene me story no depa na me so be like no wa share na face so. Or subscribing when me notification bell no so. No notify se bia videos bia me bia no. Unso benye bi aye de ahwem. Na enipa bi friboki na ebae. Na wo hwe edan ni ejapade o ma jadofo. We die minyanka makwa kwotena baako. Na eche ka omusa wo wuye wunsu do ma wo bi paase no ma ye ejapade ni sanso na o ma wo. Na ejapade ni enkwa no ma wo ni nyina eche ni kwa na dofo bibi esi wo so won kam ho ni enkonko tie bibi kuna esi na kasa info manum mempesi meka mu nsem bebre odi enkonko hwe video no emra ani Aminatu Ibrahim eno so ni feedback na abei meka Aminatu so wonim ni papa eye ababa wo ya otiti ska ema ne boyfriend ehwe na ema ne nya baby papa si ya ise de wakwa ko waro ono na dafu no eno ni feedback na dofo abeya eno so medi ebra mu na mpesi enkonko tie mu nsem ye de emra ne ba modofu message share ma adwene ewe achinti de ewia yi asem bɛn na de waba yanim wa afidie yi so yo empanfo meda mu nyina amase ami hyiram asem a de me aba ne se me wale be memi na me wale na me ni nyina ye fre nyame nti ewo mu na o ka kire me se eni pasmesi me pese me wale oba ba ko kan me kunu so o mame o papa wo mu mienu mema mienu ema mienu nti wo kan ya wo ya obe ware yemra na meti ase no ware ye to ware be ma na oba ne de ne baaye no obaye obewo oba baako be ma baako oba ti wo mu ana mi kunu no wuye ena mi kunu no nua baako o ka no ho no so wuye entina ka papa no efie no so papa no anesiye papa bay mi kunu papa okay nti wase ti papa no hwe ya wo mu no se dabi edan no me chama nanafo nyina ne mama ne babema nti efie no wo chema obia wo wase no mase no echema ne ma no ne nananom okay nti mimi nyabi obia nyabi na kasa ni nyemu na me baba ako anche na oyese wa bodam nti wa na mi kunu baba ako so woni je nti tama oti se ye be che dan no obae no kura ni ye ma ne de onua ba ye ma ne de to obae no smame sedi akula ye ni jedi ye de duro kano ne ho beto no kro bia sa atem na minister ne dan so edan no minya amiensa nti wa na msida bi adwene beba na akola no so maame wo ho me kura no wo ho na msinne me yidan baako sedi ebe ye de meton na me de amaw na de akohwe akola ne yere ntimton edan 100 million ai eni abre ena me yi 70 ema boy no se onfa akola na nko no me kura ba no di na me kura no wo na me kura ne se me fa 30 ni ma no omo dan na omo timu no omo kura omo beton ne ba ne ya omo beton na watua me 30 no satam so no ma me no ho mfa de bia na msijo na me dane 30 na mde ma no ena boy ufa akola yi wo de no ko ye free boy ne say Nuruddin ti Nuruddin fa wo ba no ye free oba ne say Razaku ti Nuruddin afa ni nua Razaku e de ne ko nije to aso afa de me wo ho a akola yi metene nka me frɛ no a na we me baye de ode no ko ye na fa wo so wo ne ho ye na de ye na bosumi so bia nso a o maame na mdi sika ma o maame na o de stand boy no
edan no so a nkola ne de emi aka mienu eno no eya no ayi nuridin no waka kire o maame no mo de ama han ne ya disika no ama akola no ya de ko ewo mo a me hwe ya edi na me se nuridin na etisen wo se ye me kura me beba me ne akola ni nyina sempa fedie waba no a wone ne yire ne mba ba me hwe nanim a me kobusa me ba ne se me pa chololidi me ba no wo eho ana otama ba se me mfirifie ho bepira me nam se die onunti ama waton wo dan no baako ama nuridin de ne ko nije no yes onu nuridin na bagana waba Ghana ena wo kobusa de se na oba ne wei ena oye dai ena otama ba wo de bebo me ntimi kunu wo faase number wo ena so mi mu ye fie no so be kwa ho ena so mi mu se na odi mi pie na ade de tai bi twam na odi mi tena mu boy di akire ba abontre no mpem no ti ade de tewura mbusa se ode wo kɔ he no mo so odi ekɔ uduru bus stop a wo be kire ba bi okɔ na ja me kɔ ti me kɔ report ye no ye ba be pɛ no asa dwane kɔ ne je wa ma na o maame wo ho di kasa ne nyemu sese no ade a me ya mi hia me ba ena akola ne japade enso o mo japade e wa ha ne edan mienu no wo de ne nsa atoso hwan na de ne nsa toso de o de me ba no kɔ Niger no se ye onuanom edia nti wo mpene ma me mam enso me na mabomu kaye bibia wo de ne nsa to dan no so me ba no so a wo fa na amere me edan no so a me tɔ ne ye no me de no de maton se ono na tim ono na wo no hwan na toy de otoye no ni ese se ono ne wo fa me so na meni tan me hu ba bia meni abre enti eno de krobia ene de me fan se maton enti se si a oba nuridin ne net de wo ton ye ni mu de me ton ye no enti kire se nuridin twa ne ho sa be ton dan ni free won se ano be toye afi de me busa ne na no wo se an otua kama ne wo fa no no waje na me si yo me mpene to mpene no a se me di ka de ma no aka se ma ton me mpe eturu bia wo enti me je me ba na edan no nkola ne dan mienu no so won tene sanfi ho enfa ma de ma me ba ko edan no mpacho sebe mpamcho papa no ne ba ne ko gina ba ko pe eye mimi kunu na mimi wu mema nti eye ne de be ma ba ko ka ho no wango eti ye cheye no ne ye de be ma ba ko ne de wusi amfo man wuso na aya kola o na me hwe a prepare enso ade a me kira no na me se ye nsa amfa man na no waton de de ma wo no me mane de no so ho a wo do nsa to so se ye unua na ene wo mo na mimi ni bibia wo fie ho me dwedwe ma sa mente ase ena mpanyimfo am se me ba ba da ho na maka bia ma me na asem na emu owiram okay enti kan ye kan nuridin no ono ne maame enko ai ne maame wo ba baako be ma baako ai ena wonso oni ukunu ewo mema mienu na wo mienu ne wei baako na wo ni je no baako aka wei baako de wa firim oh kusa ena baako aka yi ena saa yade ya beka ena wa ba jimi sika se wo kohwe no nke fe waje anya bone afedi mu nsam a odidi mi no okay se ono wa ba Ghana nuridi no o Ghana enti wo ba Razaku ewe wo so wo ni je ho na o ti Razaku nka mente me kase onfa ne number mama na ebedane asem
oso ono a de ne beba ono a de ne beba ono a de ne beba ba sese ono nso ne yere ne ma baga ya omo tifie ho ya me dan no a akola ne dan mi enu nso no wo se obi omo obi anko ohwe onua ba ono kura ba ha bi watime de dan no akoma wo bi onua omo busuani no de han no ti busuani ni timu a wote me story no no obae no se ma me pa cho jowodan safwa oh me ha dan ni biom fi sensamo a mabusuafo ni di no menti bi da enti wode ma me pe enam de safwa no to kwansi na me ba me kuraba na oba na oka ho no waba wo ba e osema me ba cho bla no tim de safo abrem na de abrem me de ma de ato no sema fama me mama damfo bi wo de na se me mfama woda dia moyemi amodidi dan mfi se be ma wuye me ni mu kapre enso ma bom ka 60 million nam de ayemu tight nyina kama me fada safo na ma wotra woka osima me nya de a me di animu me pese me di animu ka ma akoko sika me nya to aduane adi me ka ya na me fa safo na me safo na to enti ewo mu anu asaba no pa me chobu nkotodwe ena me se edan wo de gi a hwe no wan fa sika na anye hwe fa breme wo se ma me bia 1 million me di animu nti na me ni abre Krobia me de safo na ma me ba be men abema no kra wo kokwan so se mintimi nko ade a wo ye me so de fakọ abema e ko ye no de safo no koma no wo de safo no ma ni se pe se ne yatuaka ama no e ho an wo yi 10 million se abema yi emfa mre me wo de ba me nam wo de ba na sene mi tirim nam se da bi ode ma high 10 million na me ba be ma na ode safo na koye aha oba ne oba ba na okra baba ne dem oso ode ma high no 10 million na was ode ma a high no I said 300 no de aka mane me ba na oyare no ode de aka mane aha eko Niger ho wo kan ya pe na me be se ode amane agyae ade dani sta no mo de mema no mo de amane ntim de agyae me ji 10 million na mu ana me ba ko no so akra ne e be ka kire me se wa free mu oh ena akwa ba ko wo e friend alasa me ko ye na me se alasa pacho mami ska no si da bi wo dan a wo betim de amai ko se yasem ko na wudi na ja me ja ye na me ko ye me kwa ba ya sesi a wabetene fie ho me a me ba wanfa me ba mre me nso a edan a me die no a wo so a wo se me di obi ko ho a wo ti da bi sesi nso dan ni nipa mienu wom wo mo nso aka kire me se nne me ba se wo mo ntu wo mo betu ye mpe kasa okay eye okra baba na ode dan na ma han sisi ne ye friend say Rukaya aya kwa me se okọ awzem na o sasa o hote say a obekan say ete say obekan say kana lafia o ya yingika Rukaya bra wanim o hote say ya jikinka eye makamtwi eye makamtwi oti asanwase ote he abo aha na be kasagunti ya ma wa no men bibiwe efie no e wa abo mami unim no oya ode o mami no ode mami ne madan no ona ade ma han mienu ni nyina ode baako na ama han na hwan na de baako nso ma han me bra me dinachi
obra udi na chi muridin ene de ma han ada na momo wa mo de na mode maami momma de e ma han die ntia Rukaya me pa cho maami ne die na ye de ama han ye mfa ma han se de ama han me once pe de o ka se me de ama han be de ma han mpa se 3 years kura ni na me nchemu a me beti me de ba ma han no enya se me de me boso na call no ho se on fa kima na me fa da na ma han na me iska ni nyina kan se akola no o akwantu mu a ye hwe ne yale no me nua be me na o yale ono o hwe ase ya mfa ho no ba obefa akola ne ko emu a na se o ho anu ahwe ase nti omo je ne to hospital de machine sisi ni so nti ba o ka se ye de me nua ba na ja akola no wa ba na nya ne pe no no de ba ye de ne to eyim ne de ne ba ase ena ne ma no so ne na o kan ye de omo to je ne kam no wo moto wo papa no ba ma no nti nyese o bo apa no ne nkura ne yire ni nyina ba nya ne sa no yale na me blade na o de ma han no wa kwantu mu no se nipa na o hwe ni nua no ohia ska no de ahwe ni nua no okay eti mi so me bla na o ho na maami bla na o te dan mu tu na me ka che me maami se ma nipa na o te dan no watu afri dan ni ene sa na tie dia me nua be ma na frem se ohia ska a mo de be hwe akola no ntini sa na tie dia da me mfa ma han na ska no yemfa bi msani me nua be me no mfa hwe akola na yale me kan na so you wati me kan na me odo me maami wo so wati me nya obi di amana me se ai me nya obi di amana mini pa na me de man kwa minimu no ma na mo de dan ma han wona de nipa no ba se nipa no so opedan minimu no da na me de dan ma me de dan ma kasa ni yemu no kura de e ba me de dan ma 24 million enfie sai 4 years abo me ba twan abo fie me ba twan abo fa he abo number 2 abo number 2 dan ena enfie 9 24 million 4 million hey adan of I said 2,400 for 4 years me ba twan enti afi bia ye say mon calculate mame fi 70 cities ko enye bosome na meka okay afi nti mon che 24 million divided by 4 na mon check mame why eja ma honya ha mame na ona me twon okay enti di ama 24 million for 4 years and now yeah day me de ma 24 million said the o ka say me de ma me han a me se me pesika ni bia dia me pa ne chewo no enya ne senti na me de ma han akora no a o ho na nipa na o sa ne yale no afre se ohia sika de ahwe no na me ka kire me maami se edan no o me mfa ma han ni mfa sika ni bi nye de ense ni akora no ni mfa nkaye ni ma ono me maami me kan no see you me nya ne sa nti na me de dan ma 24 million enti e kire se afi bia wo de dan ne ma 600 cedis he Rukaya wallahi kanokre oh ya faste oh ya faste sa oh ya faste ofa me you made me be say am oh ya faste enti wo de aboabo number 2 dan ma afi bia 6 million enye ntabo dan o meba jakob allow me ba twan enye ntabo dan me ba twan aboabo number 2 me ba twan wo de afi bia ma 6 million me ba twan mema nintra obebam mema nintra to aso ena ye dey atiefo mesra mo nso mo ani di akire skano me bla me send ni 12 million ana me maami me man me de ne ba be ma ya ogina akire he ya won ne ba fie ho ni eji skano na won so ji 10 million koma o maami no okay ne ka mi nsema ska ka o si me di 2 million ne ka mi nsem 2 million ti wo de dia ka sende wo bra me pa twan ena o de 10 million mama na first one ba ko ne so se hwan na de ma han eno na o kana me maami nsema o ka bebre nim so ai se me hunse untimi nkasa Matias ye kasa me pese me hunse dan no se ye mienu me pa twan endi sa wo de ba ko ma han 4 years je 24 million na ba ko ne so hwan na de no so ma han ba ko na me ble ye di kan di ama han po dada na me ble ye ba Ghana me pa cha me kasa o yale o mo de ne ba ye no nipa na akra ne woni nsam no
friend say ohie sika a wo de behwe akwala no ntimi bla de dan ma han e di sika ne sanni nipa na okobo maame na mane maame ne ya we bibia onim hu bi enti otia na wakasa bibia ne ba be ma ikro ha no kro anim because say me ho na obeji sika obafie ne nyina de dan ma sister no ema obeji esafo ade ko he enti enye se kululu se maye kululu se me de dan to me na me de ma han se bibia me bia me bon me ma me no me wona te me se si o se bon twemo ho mfiri dan no ofa tie me pa cho edan no ye na be ma edia ena o chema ne nana no o mo ma me fonu ma me bie no e ma ne dan bi enti ye nkase dan ye agi a me ni nwa me ye dan na fa na emom no ye de dan no ama han ono ma mi ono ne kasa wo kan wanka eno de opeso odi dan ye on se odi kan ton ba ko sebi anke ye ton a kan ye na nafo nke ye ameto dan no odi kan ton ba ko timienu na aka na osi odi obi ba fie ho na me brace ye ma ne fam dan ma obi no enye ne se odi ma obi se o han dan no oso obeton forever na ye odia enye me eye nuanom dia ye nso muslim ye sa na ye nso eye nuanom dia enti ene ka chen se ton de ye ma ne nton anke ye ton a anke ye na na mponye ye papa de ye na na fie anke ye ameto se efie no wo hokura na ye abenya bi ne ayde ne adem enti ye ma ne nton okay enti hwe maami we ni ho ne ba na bodam sa dan ne be ye hwan dia ye na na fo no dia wabra na na cheye e de wo wase de maaye no de maami nso ase e de maaye e be ye wo dia enye minimi enye me tieme ewra tieme enye abusua fie o eye nana fie e nana chei o se wo je wanfa mom anka sa hey eye me nana no nyina fie but wo chei wo maame nko maame nso enko e na mu nyina mu firi mu papa mu ene bai ena mo papa ache nananom ade a obi ade nko enti wo woni tumi wo maami we ma ne de ne so ugitum sa bra me pa cho edan o kan wasi mpapa no mu yeminu ba ko na ono kan no me na be ma ewuja no sa mpapa na o ka so mienu wuyi ansa ne na ba me che efie nya ne sa ye na be mpapa ne di ka wuyi ye papa ne di ka wuyi ansa ne ka ye papa nua no panin no enti ye na be ma kura ewuja ye papa penina ono wakain enti ejapade no kura ye kan se kase ye kan enye ye papa sa ne enya ejapade no e papa na ba ko na ono penina ono wuye no wa oba wiase wa anya bada enti ono ne de ene ye chema ye ono ne dai we eno ne ye kan ho ase ene omo chede mai mi se kwa mi kwa kan dan me o karo se ye chei asa busuan fort na ase chei enti ya che de ya che no ya che ono ne dan no hwan na be share ne nza de wa ngono owu ye de no odem no eno san be ye hwan de eno na me ka se ya chama yen se aha me ka se de na ono papa ne demu a odi wu ye no eno no abe ye hwan de a abe mi nua abe mai dia rukaya okay mate tiefo meba mebusa wasa mebusa na onso monso mode mo ani ene mo aso ensu tie bi ni nua Nuridin ewa ha sorry Nuridin tinasena mi musa wasem baako eya kwa me de meka no na obebusa no okay esi eja kwa me ya me auza translation mai o de me ko yi do be ko doctor Alpha Plus aba na Thursday there doctor na dia utiati o because o sponsor me mam dia sponsor endia ni o wa asem body pop we have been boss na go what's that? Oh, compressa. What say pre obi di aka ho. Eye. Me pre na cha wo odi di anye. Menku na dia menku me di okura ma say you ato nchen. Okay. Enti me kan na wo kan fast. Ye ko ne tentem. No ready on what to say. What you Okay. Oze say karaji karankara otene nkaka karankara dia mete okay Razaku ewe okay Niger no amanu kana kai azumi fadi abin ganna no very good oh yeah yin magana ko
wase on kasa na se because me say we fasting tu won kana kore. Okay, very good. Fadi gaskiya o. Inshallah. Very good. Edian na unua Razaku ayeno. Ni magana. Efiri na koda brim wanyini na wabodam inti waninam unti aduane ofani formula with obianim enu de abusa fo obianim alaji guruza obianim. Okay. Se ye ya ye ka sei ona ade ne ko nije ne hote sei wo ho. Alhamdulillah me Niger mi pamno ma mi telani mi yenjuro mi ajuma ede mi shen mi na mi yema inti mi o ma wari mi won kwadan so mi yire mi no inti mi no mo no inti mi bafi ene mi be hu abusafo na mi simi ko inti sa mi si hu condition ya duro abre mfaso bia no ya mi si no Niger o mo ya de inti ka wo mu ka mi kono mi pamno ma mi wo store inti ka oyeminu wo brenu eyemi ya me ka media me boa na mi di na ko me ko wa na mama duro fo no ma ya bibia me beti ma boa ye bibia beba inti mini ma men kasa no mini mi ma men kasa. Okay, wa wukura. Okay, ya men fani crazy inshallah. Inti mi kan eno si waya dia inti abusa fo bia si waya dia pa inti wodi no komisi inshallah me dinu ko mu si waya dia sa na efe ene meni ni ma men so yetina ya kasa mi se de mi ko no de mu beboa me kakra se bibi wa mu fan kam ho na meni nu ko so okay ene woni so ma meno tam no kura wo kasa wasi wa tondan na wo yentodan kura na yentodan woni na nyanska kakra de kam ho ene me koye intimidi akora no koye no aya na me friend mi se se de ye hweka kana kra bibia beba so inti ye condition ni de still sa si ya sana ti inti se ya onoda so Niger Niger na se wo na wo fa ne koye se condition no set saade ya ade na wo ba wa mfa na ma wo be ye de wo Ghana me ade ade mi ba Ghana kura ade mi ba Ghana bibi na nya me mintasie obi wa monfosi obi na ye ma me obi nsu se e busu aljanni ko me ake kira aljanni me ake kira moti na ho asa odi fisimu na bae se jini dia odia se si amenso me te kakra mashallah into obia kanidie into Niger wonso estati ye misano obia si ade ebia ajuma mi ya no mini majuma pampa inti mi na mi wo fimfi obia wo mi nchenti minya ajuma bibiri inti ana manfo obia kanide obi omukora obi betima ya obia kanide mi si obi ntimi yam bibiji se adan ya me pen obe ya mame enem senem mi wo enem se kai adan se astia mi jina se mi no wo kasa kura se etimi ubo se na matofom on tofom no mi kan na me so me kachero se fagidie kachero ho inshallah no mi dia obi ntimi yam bibi very good ya me ne intimi mi ko masallaci sallah mi tofom alaji guruza kin fesel mina nanu wono kura wo se won pese me ya juma bia because na ma nya me ba Ghana sisi mi ti wono mi yare no mi wo nkwara o be didi ajum wo be de jisa wo be bia wo be okay enti sisi a wa base Nyankopon moa o na mi hunto me ka na mi ko okay mi yire mi nu okay ba ko wono na ba ko aba okay na ne eye wo wunti ena wa wo modern mo unua ena wo dwen ne ho inshallah ena wo de na ko Niger ena sa ha wi yato ade na wo ba wa mfa na amapreko tama mi kura mi ba no bebi a mi condition no se mi no kasa se ku mi wo ska kura kameko mi betena Ghana because se kura mi abusa forma ya de o ma ya still ade ne ha mi nti o mi se mi ko mi bebi because e wona bebi ka mi ni ade ameye mi tia enye easy enti unua no owo ho wo Niger owo hwan ho o bebi a metie fie o
baby a ifia meeting or na wote enti aduro ya ye na aduro de bia ye no ye dware no Jackie me ake kiran Jackie asam no dos enti ye no ye traya ye still condition sa wasi ye no sa na waye okay ona wo ye bema enti wo wagya ne hwei wo di ni gya ahwan no say what the baby a no baby a meeting if you also me ban so ebi so aware omo ebia omo aware omo ndi se a me no wo kasa no se kamenya kaska ye yasallawi fa sallawi kame kwa fa na ba ka be kwa fa na ba yes because me mpe adia mami no wo ye no enye won ose oni unua bay naam Maje ono ne side dan a wonya ya maje aboso mami nka sam binchira kana mintie yanye say me miji eda nya mi de me nua momudia nti se yankopon boa ne se ene bibi ti me ba ne se nyame boa ne se ne hoto no a oba obetena ye betu amanfo ade a efa we na baaye me se me mpene me ofie na ma ho amanfo aba omo so mbehwe da ombeto na ma pamom me se obi a na obeto dan yese me wu a ebe me mpene ma obi nto dan ofia me wa na amanfo aba mso mbeto da na ma pamom ana amanfo se ma ya die pa kamino sami no na etomba kono eno hwan na toy na atoy baby hwan na toy wonu na to obi na ye friend wo se alaji guruza kura asamu woni sai asamu na anya izio on says ya ona ate saada animu dawi nya ona atoy no da be nya ona ato saada me buy me na me anyesa me kotoy o wonu na toy na abusafo bia atamna dani ekokot omuso mo mpini omo mpini enta asamu na ya na amanfo si ayesa no dise wodi ni pakoro sika mano wodi manu so wodi mfa so be kan ena asamu na akokot ena omo ko alaji guruza ana alaji guruza say okay sadia anokore adentina woton he waton dia dise o mani pakoro woto idanu nisika sesi amienu no mo maje aboso mo na mo de ma han mi da ma hai me ba enya ha yi me de mabusa wo ya no wo de ama han dodo sei no mi da ma dan 5 years no o je sei na mi wo o je sei tam na me de ma dan meji 22 million na o mo eya ta kwame na o mo ji 60 nipa kura pipa kura ho bibia o and now J say 22 million 24 million 24 million for how many years? For 5 years. Na boabo number 2 dan bo nya de ana o se atakwame ya se atakwame o na wo di ma han no 5 years enti nipa ne de na so ne tama so ana ni tama so kura wei wa suma se wo pesika ena nipa korosi won fasika manoda mina me manu dan inti but dan na nya wo dia me ba mina me manu dan inti won fasika no emma we ena me se debut mi ma me fasika manu enya hwe ena oje bibi wona ho inti we inti oda so tim nipa koro tim se ni sika ni sika ensan ne tamon so so what the amano but mami say monte mo ho asese edan no enyamo dia maami we mun hwe asem we ye ka ha ne ye ka ha doctor beba sisi a menton dan no menton sa wo ma no sabe omo wa ahoden a omo na bedidie ama obi adie enti edan no si ho sei no dididan ne ho ana wo rukaya onso woni unia no redin muni tumi bia wodan ne so na wo sabe nka wo bedidi no ama me abre wa sabe da ni kura nsa anye ebia di na wa hwanyame anim aboabo number 2 dan dia come 4 years 24 million me hu she enta abodan kura ye say ko pelele so ya sani asia ya wo kwa fa aboabo ha pelele so enta abodan ye egu hono no ko busa say ko pelele so ko bisa say even bosome pelele so enta abodan pa chao
mo a mo yɛ ntaabodan ɛho business landlord fo a mo yɛ ntaabodan no mo mfrɛ mi sesi anamonka 1 month pɛ kora no pelele ntaabodan yɛ de gye sɛ na wo de dan akɔma 4 years for 24 million one year yɛ 6 million why enti adeɛ wei no ɛyɛ straight up sɛ wei te ne ho ase na wei te ne ho ase a saa kasakasa wei ɛnsi but me hu biribi sɛ maame nso sense danger sɛ baabi a sɛbi baabi a waduro yi wanyini ne bɛyi sɛbi wabɔ dam enti sɛ bi a manu sisum na so ɔno nso ba bɛfirim akwadaa yi abɔdam ɔte ase mponie na dan yi hwɛdeɛ yɛyɛ ne na nka ɔni hɔ na ne bɛyi nso ada ne yaafo deɛ ne bɛsie ɛhɔ ɛne maame wei fierce adɔfoɔ ne ade hyɛ ɛyɛ ne nyinaa no mo nso mo fa mu adwen ɛtie deɛ ɛkɔ so nuridin ɔho bɛtɔw ate inshallah ɔho bɛtɔw ate bibia anyɛw ate wobɛsan akonigye wobɛkɔ akɔyɛ w'adwuma woba a wabɛpam ataadeɛ san de aba sɛ ɔpanyini woka saa asɛm wei kyerɛɛ me nti mede ataadeɛ bɛkyɛw wobɛkɔ ate menhu no sɛ ɛyɛ asɛm twintwan na mmom ɛyɛ nteaseɛ ɛne sɛ sɛ nnipa bi ɛnya asa sɛ wonya nya saa nteaseɛ no a problem wei ɛnyɛ problem bio good ɔwaade akyea me akra ama osima no mmiɛnsa nwuram asɛm ni mu matia maame mfa ba ɛnyɛ nsɛ misa mese wuram mepɛ sɛ mehu adeɛ baako hɔ ne yɛ menyina so paa akwadaa no ɔyare yɛ mfie sɛ nie bosome sɛ nie aye how many years ni almost 30 something years 30 years from ne mofrase from nakoda brem ya okay yeah akra ho asɛm a yɛ kan akwa te sɛ samampo mu dua de wɔte suro ni suro ɛna de wɔgyina ase nso suro wonim sɛ abusua yi a ɛyɛ krache no enuanom yi a wɔn wɔ yɛ nkyɛn ha yi wɔn no suro sɛ wɔn gye mu maame yi a sɛ deɛ ɔtɔn baako no saa na ɔbɛtɔn mmienu na aka no ama no akɔdi baabi anan mpo akɔyɛ manson te sɛ nea baako no akɔyɛ manson no enti wɔn no suro sɛ wɔn bɛgyae ɛde ama maame ɛna maame no so hunu sɛ wɔn nso ne mfie no okɔ animu sɛnea wɔwura yi sɛbe na adwene mu kan no yɛka sɛ mfie aduasa ne akyire sɛ wɔbɛsan aba bɛyɛ nipa na adwene mu da hɔ na agyapadeɛ no wɔhunu deɛ ne deɛ no de wɔde bɛyɛ no ɛno nso yɛ asɛm foforɔ ɛnisɛsi asankɔba saa na maame kɔfiri mu sɛsi yɛ a ɛdeɛ na bɛto ne ba no anaasɛ ne ba no busuani biara ni chance ɛwɔ fie hɔ maame na so ba no yɛ mienu baako wɔ ɛyɛ wɔn mienu obi awo da obi anwo enti saa bere sɛ maame no so ni hɔ a na sɛ kɔyɛ anuafoɔ ne deɛ a sɛ maame wɔ nana bi anaa ne ba ketewa bi kura wɔ hɔ a wɔntumi nwura fi sɛ ɛnyɛ ne papa no aha na asɛm na kɔgyina ɛna ama maame no yɛ mu hyehyɛ ne sɛ daabi sɛ nnɛ metɔ hɔ a mebɛyɛ agyapadeɛ ne yɛ ne deɛ ne sɛ bi na adwene mu na hɔ enti na agyapadeɛ ne ba kɔden ɛbɛkɔ akɔdi wɔ papa ma no hɔ ɛna ama asɛm na yɛ twema me ntwe a abɛduru saa bere na menim sɛ sɛsi a no sɛ maame ni hɔ na sɛ owura no nso so ɛni hɔ a ne deɛ no ɛba bɛyɛ hwan deɛ sɛnea anuafoɔ no ka sɛ yɛ agyama deɛ no na kyɛ sɛ ɛba bɛyɛ wɔn no mo deɛ a abusua no aka bia wei no na abusuani bia ni chance sɛ owura mu manka sɛ biom ɛduru hɔ a yɛbɛmo asɛ nti wei kora yɛ ahyehyɛeɛ a ɛwɔ sɛ yɛwie a yɛne ɔ mu nyinaa tena aseɛ na yɛhwɛ sɛ sɛsi yɛ no wei no adwene mu ka no maame ni hɔ a wɔwura ne aneɛ no ɛbɛtumi akɔ akɔdi ho awɔ because maame ka sɛ wɔwura oni hɔ a wɔwura no so ni nti wɔtɔn so deɛ a na sɛbi mpra aduasa akɔyɛ adwene bi sɛ asɛ wɔnwe nkyirima no ho bio sɛ wɔtɔn ne mmienu sɛnea ɔtɔn baako na ɛkɔfa amanson baeɛ ne deɛ a na ɛno nso no na ɛntɔ aso mu saa mpo wɔse bi a mede ma han sɛ deɛ baako ne yɛyɛ no na mede bi atɔ aduane adi na mede bi ama me ba no atɔ aduane adi koraa no a ɔhaw bi anim ɛnti sɛ maa meka sɛ wɔno nso wɔkɔtɔn deɛ a me nso me ne ne yɛ adwene a ɛnyɛ yie efie agyapadeɛ yɛntɔn ne saa so yɛntɔn ɛwɔ sɛ wɔ hɔ na bɛyɛ nkyirima deɛ na ama edin no ayɛ dɛn
aka ho saa nso na krachi enuanom so ka se ye omo nanadia enti krachi no a ono nso nya bie no ono nso busuani bie ni chance wo mu nso a eno nso me no omo nya adwen se woni wo mpo a ewo se omo so ka se ye wo fa dia ana se ye papa dia enti yen so no ye nya bi a eye de se dia aka ye se maami ni ho de se de omo ate se maami di bi bedidi a wo mu ni hawo na se maami ni ho a na se ne ba no so sebe na adwen mu na ho a ebe dey eho na wose ye transie na ye sisa nkonwa no e ma asomdwe dey eba akora me nsa ebre no ma dwen kire ne me ma ba mu enie me da se wo ho eja kwa me se madinki aka kire on sa asem a me ka ye no ase na me wo ma bedwafo ikura adwen mu kire se asem no bi wo ho no mo a ye ntwetwe no abasane asre asem no bi wo ho a wo hwe asem no busu na wahunu baabi a wode to kire se maami ni kurumanie ntia ye ne ma ono nso na yere panyini ena ono mo nso e maami ena ye yere ketwa enti tachirema ene se enya ntokwa emoja kura tumi ba ye pibigu no ye miribi enti sa antiase no eni nkonwasie ahakakra na eno na be ye adwuma yakọ abi na mi da si wo ya suru wo ya asempa na ye kan sa no sure na de be kan se e ka maami kura de gase we nya asem me manie mo so maami ni mo hwe situation kura ye maami wom na se bibi mpa ba ye ntena se na ye nka na asomdwe mra enno betumi afre ne ma se me mei mo hwe mo maami se de mi sitie na mo hwe mo nuan mpo situation awom enti sei edan no sei na mpesa me ye na o kase o ton kra ma na firi ni sem de na me ne mama ya adwena nyi every say ubai kra sabi ye pana ya resre enti wetu aka che me ma ne se me ma me sira mo mama me fa we ensa me ho yare eni mu nua nyina empo se me ni wo mpo a mo fa dan no mama nua no fa ensa na yare me jiri se nka sodwe beba ena man so tumi kase ye mpene e ma fa ma han so na ho so de me no mo nya adwene nyamodia you have no right over dying. Yes enti enye mo wa komete wo ho die ho maame wo di bia ma wa ton ba kasagu why na ton ba ko wa ebe me wa ton ba ko me pa cho eno ye why die bia die che ye de ma wo no wa ton enu mi kunu wa wo no ne die de ma wo wa ton kunde obi anka bibia anane manso eruka ya o ya we say meba tuni dia yasa na sar daki guda ne wannan ta sarin nan wannan yasi ya yi shi daki biyu gafan jiko da na sar na samu kudi na ba na karbi wancan dama daki na biyu ne shi yasa na wase ba ku pe no otoye wato enti wato ka mienu na wenu de miton edan bako de wono ton ye no ya ye no ya dan mienu wahu enti mfa so wom ena mi si sade wenu de oton ye no asem na ba e court ye case no ma min jiska wo we ba ko na mi fa ma na oton enti dia wo ton ye no o de kwa akotua akoje dia ma mi ton ye na na me ba cho men kasa enye no kure na te say enye no kure eno dan na ba ko na me ton ye no dana ba ko na me ton ye no me ton ye me disikane ma wo ma me no ofre wo no de ma wo no de kohwa akola na yare e koto no de enti e koto ne se me kuna abusuafo se ma mfa bu ama wo mo ni sa me tam akola ne ma wo mo ne ye ba no ade enti na sa akola ne yare a o de ne ko ho wo de ama we eti we no afanya nsa kwan bia na kanokuro ye kan eden se de o muso o mu dia me ma han sesi amani hu ade a me ba bebe kro bia me pa o chow so wo se wote wonu obuhwe wonu ya ba so te wo obuhwe
me pa cha okro bia sama me ka kire wo ni se omunyi ense me wo fie me fansie sebe mpa mi twaboa kanya asemasi me fie wo ho ni obi na mafa na watimu kwa mani hu de me ma aka mienu ba ko abrochire enti me wodan wo ho piensia toilet emba bibia na me papa fie na me to ampese ho na ma ya wo me why you wadwen say we woji a wo beton ai why you wadwen say okay now nuru omunyi adwene mfiri so waton bi eno no meba eno no mure fi se eye mo nananom din na da sa afie ne so ene ma wo ton ende na refi ana enye se wonti ade ameka no mente me no mienu Matias ye maami so wo miensa o one ne ma ne wo miensa ton ye no ti ade am ye se de ma no to ye se me no kasa no ma no wo ye friend se wo kwa babu station wo kwa sore no wo sisi ka wo kura wo be se me no kasa no me jima de dia wo ton ye na me pese me usa dia wo ton ye no o se je wa de me jima de se se me no kasa no okay enti ma me hwa de bi se maami we sebe mesre meka oni ho a unia no nadwemu ha no dan no mode be ye dai menu no dia anya ye dia unia ni ho a dan no mode be hwan dia ye me ba maami ka simple che se ye muslim for wuti ade ameka metie ye muslim for wono wanya muslim we christian mu ye christian ni en yake fadi asanti so me free nyame ne na zuwa no we mama ne o dia manin kansi on for so kansi aza be ma no akire gwatreme o ye christian wo ye muslim nti ye ko bibia isa nyankopon so kan me se me muslim ni a me papa na me mami wo ye christian wo japade a me ndi ni japade nka ho wonu so ye muslim ni a won jimmy japade so wutade amika ye kone muslim wo ya ka chenu direct na wo ye muslim onu so ni christian so nkyere ne sa enti ne what do we do then you see meba mo obi an kasa bio na problem ni nyina wo enti sa sem wei eyenkunwasie hwe ye wo mra wo Ghana ha emra no supersede bibia amamre religious hwan ni nyina etwam emra ene wuli enti die na ene emra ne ka eja kwa me asemwe wo oba de chia me chief ene jesmo committee sa question we aha no munyina namontoma emai mienu na muntie di omo beka na mon kan kire me ansa na masore me da se mon so abrewa mu na monye na wa mami Amina Ibrahim Amina Ibrahim eya baba wa emfinhie aduasa nkono na baba wa iwanya na ewrei ona wari amana fon no wa fon na nimu aye mobo mo fa Amina mfo nyini mfa to so mfa mame o da bi amafo ko wari ye ka fadi mfo nyini mfa so mame wa fon na ya rehosem enra Amina ba ye nim ha na samu a wode ba nyina ne se wone krachi bia ye frɛ no Emmanuel Entwi krachi dodo na nim si ye frɛ de bra kwaku ene ye wokɔ nyina wusu a enya asem ketwa krachi one ne papa kora ne nabusua ne nua bi no mo yaka enfie duonunum eyi wono no obefa no ene oba sebe na dwere da fom ohunu se da bi enye se otiase na woni wabusua yaka enti wo ye siesie e ma no san ye bio enti ne papa no hu sa no amze kai wonye oba aba ye wadwene wo fom enye se watumi aye sa de we di a ene ye ba no yenso ye be mana saase se galam se na wosui wonu nso ni di ho no onye ne nkakrakra ene ye se asase ko kakra kire nsem no
now to me say level don't change Sikane ba kakra. Sikane ba level don't change. Sikane ba ne nso no e na krache ne nso share ma fa. Yeah, obe ne say so obe fa bi aka me ho a e no nye masem. Na nso atete. Ababa we ya nyem ye de nakwa akoto ayaresabia arehosam ne say ya ye no operation. Ono ye na de se nko onwu bieu. Boy na di dwato akosi wono oba na wofo so ekosrei se oba no amanfo okeka se ompanu nti no onyem ma no enti wosre se onyem ma no ampani ampa wakonyem ama na wie no okowo wie ya me kwame maame ne papa ha me akohwe me ama me ho akena bo afedie die kosi ye so akofo oba afoforo oba sebe na obeton nkuruma ema sebio ono ma ne banku ayaka bi ema ni die edi ne nkuruma boso ono na sesei waba abeje ne kunu wensa sebe ababa wei ekunu yi edi aboso nti eba asa no ewura ne de onsi de ehia ne se owura no one ne tena aye no ache ejapade a one ne mienu aye no sebe ono okoba onso koba galamse no ono sa ba ye ya oda so yi etiefo wo ye o entia ne ejapade o mu ye nyina no owura ne mfa ne de ma no oni baabi te onya baabi te na obesa akoye galamse kolikoli na wasa etumi anya bi na sebe o wasan esine dadam owura ne se oni ni hweye asam no ba yanim enra ye frɛ sa bra akwaku na otumi se krache no sebe otukwan ho otukwan ehefa na otukwan akọ awode wonka okay wonte yenka kura di wonde san no aboa o kwekwe na dede die na bi wo ho na wonte dede die na bi wo ho no wote yenka pa na yenso yete ne nka ene ye ka kire ne se yete onka nti die bi kasa o se dabi okay enti ya ka kire ewura ne se onko na onko ya se adwuma na afi adwuma bi e wase no enra eja kwa meka asem wewe afidie yi so se patio onna patio ochini baabi a wo hye bia no patio kaso obe wo kyew na wa fechewa obeye good baby ono dede ho na patio okay enti when you be pass o dia edi adanse e wo paso dia sie nyina na o ba ho toto no e na we de say na mentime na patio so nyina ho okay enti eba ne saa no awura ne koi okoduru krom ho no ene ebehwe wo na ade makotena oteke no wo no amu oteke fa kama sam no na wo sankwa siafo ne sa jimifo na omuguo no sabe mesra meka o nyamo etiefo na midi matem ombetumi akama sama ye den wo sa ba ya wei anadwo wei mankukura mi nku akokọ bio osese wa na hye Amina Ibrahima onku akokọ kura bio ti de beye ye ne se esese onum freja taba mane ya we omu na ye engineers of the program se mpanyimfo me ba mo ha me ba ye no krache ne so obekumi o entimu nso mi mu ehwa na ye nso ye ba ya de nyina benkwaten wono se enkawe toase sa mpotemu ho ne de ya de ahye ne nsa waje aboso good aha onye MP okay no you take patio ni wa wona very good enti benti ya pe kai bai ma ha so kobra o to say ya me do go kobra enu ade akwa no na ni nsade o wodi atemo se oso ebe ma de wodi atemo na ge ba dia na go jina wa che na ga abatu enu anajo no nyina usukuro no wa uko obi ai kobra enu anajo no abaya no eye na no etibe frese okoduru fie no na chese nikuru Ibrahim no na enye akrokra enti emanu ko committee for any empanifo okrumo no amanje ema ofre abratia no enti ofre ni ema me ni police division commander wo eye nkale S chief
vital snape ne wura na obon ho modern pa ebra me born na man say asem say abranche Ibrahim say anchi no anchi say obeku ni ire enti no nwa na ye nkonkofa no ene wono aka akotim ene ope eye ne mess bi ene ni tipa e kodu e hono a ye ko ye no na abranche no na ti sema o ji krumo so bi anti mi na hwe phobia o so bia o so police ye kodu hono abranche no emna ti sema o ye nyina no na odin ho akawura ye share no a ye ba bi afa entino kobia ye ni na chese abaya no aye amina Ibrahim no eku abato no so enti emma me share edan no na onkodem because obi a bema atimboni abali tiri se onyano a se obekunu no de so kodadan mu a wanwe a na anajo obi ni de besie nipa adwene ye ndi enti abaye amina Ibrahim ni ankodefio na mum adeti anopani omu ko firo amuko ya abrante eye Emmanuel LG eye Blakwaku atimi asisa eye edem ho ni manyina afi edem ho no a wabudan ni ni mani na fo ba ne ntuma ina eka ho no eni na no a ofa no bi ma titio ni na bai na also ni say no go through what by be no kono san sen This is the finals of the house. wow.
ni eni nkomo nti me kira asem ni mu nyina kire committee chairman no say committee chairman ni de Samuel Pepra ana o say asem no mu tie bi nti die na omo ye pesa omo ye na me say omo nkofie ho abaya ni so wakofie ho ko ofie ho no abrante ne ne ko se omfiri fie ho nko ohia no ho ana me say onkofie ho no mo na omo nkofre be ma no ne abaya no nko omo ho no no mo ni nkohia ni nkomo omo ko abrante no say onko na ye nyansa be sabio na ne word a ono kan no na meka nyansa be ni ni mu a ye be ka kire ne say ono no free dem ho no ma na say ge ni free dem ho na de waba na ye ne ba ne maame no emetena ho to mo kan sa no na me se mate na committee chairman ne ka say ye pese ono mo kan asem na o betumi aka nti wo friend nkofo abeka ho wo mo ne wo metena se di nkomo assembly man ne wo mo keka ho no no ma chi abrante na akọ no mo ne na akọtena se aka ne say okay ne ye hia free ne ho say edan ni mu no akwada na ye kan na asem amina no ene ne ba no ebenya ba bia da anwumre no na ade ye chi anwumre no ade ye chi a wo mo ne abrante na kasa ma abrante no mo de na ba ha no mo say o mate o mo koi ene o mo ka kire abrante ne say akeke na wakofa na betene fi obaya na abaya na ofio abaya ne nioma nso kra se gudemo okoto niema no nso wo ho enti ene efiri ho neko ese abaya ne se onu so tumi ware ma ne yi te se de we ni kan yen pepepe ewo committee member nanim ge kese no e confirm kire wo mo sa okay obolo no onu so tumi ware ma ne yi enti on free pokria no onu ade obo no okay on tumi free dan ni mu ma ne yi enti omo free on continue pa ba fi ho na dede ni ade no omo chi abrante no omo ne call committee chairman ni fie ana omo ne kasa na ntiase ma bebia atemdidia na odidi otek for ene mpanifo no enti wona omo ka say it is a free police because the aye no anhwe ya obeye no okotrete ge ne say ge ni nim na osifie obekunu akun akwala no na me say okansa na o say ane na me say mate ti wana me frɛ be nkwa aten say ni na esi enti onko commander ho ne ye ni nkomo no so o ne number of friend no to ofre commander na commander say go kofie ba wajai o tuni ono ane ka na wone be wo nyina aka ho bi na ofa ne men kan ho no moko to moko nyina ne omni edi nkomo ana omo so gufie wo cha wo na omo ne hwe se nko be hwe ama asumdua ba nti ho na ohun se police ba no ye frɛ ni nua ba no ma ne hu se omo monitor ma ne nko ba bia police for ne ba nti won so bo amane ma omo mote woni te na omo ye dede se police for ba na wo bete the one I saw bar from so omo mien kan asem no afedi omo mien kan asem no nti chairman ne je phone no ka kire me say na abrante na ka nti omo ye ndem na me say dabi obi a watrete obi so obekunu de ye nim say omo koda obetimi aye no bone nti de tie ne say omo ntwen na police for ne mra omo ba omo de ne bo hakosi ade ye chia no pa de hu bia ye betumi aka no mo so mate na omo mane nko no ma yire na gina ho ana omo akire bosamamu so bosamamu awofo bosamamu akire o fra de so unsuro afa de what bibi ese kromo no wa gibibi aboso na ni nsade untumi nka na asem ni papa na o kire na ase no ha no o se abrante ona kofa ne ba kromo ho omu no na asem so atena so omu ne ba kokoro omu panyi bia okrom ho ana onfo obi anye hwe enti yem mamra ene nini enti omu bose se na obete no ene oba afom se ono ombeka de ma ni nya akwan dwane ye no to oba afom no omu hu ni se afa de operasum dwie ti komeji chama ne ka se osre enka waba fom die yema omu nka asem no na me se de bi so gya no no ma ne kwa ono ne be hodi no to de oso omontrance but omoma police for them ra na oso ate enti anumu no achi no obeka kire omo say na ne nsa da aduanim no ombe frɛ no ede ne ba enti omma ne nkowie aduane no na omra onko ba bia na ne yere kese no zo ofie o to okoye na me say ofrɛ no na omo zo adurukoti a amo frɛ lady ne say omaduru no omo wei to omo te ye na fum wan rafie kura okɔ no de nti kan wura da wa friend yere gen kese na omu nyina poa ti apolice for ne ba ye na omu call committee chairman no mu ho no omu bo amane ne kire omu no omu kofi akohwe se oho ana woni ho omu ko ya ye hu anoma ba o akola na eya abanoma na again ni tu ne fo e ma ne kofa ne de ba nyina wusu ho no wonne wo ho waja akora ne wo ho omu asa to epru no omu de lock atum
padlock atum saa ai Adam and Eve ni ebi dem dada omo kwa omo ni ho omo dwane omo kɔ no ana e ka kyerɛ amina sɛ saa na omo ayɛ de a ebi anyurum ba bibia beda nti omo nso nkɔtɔ padlock foforo emfa metum ana omo kɔtɔ kakraka na da ho nse yemienu ebetum nti omo de omo nso mawi nti ade akyi a omo bɛba hɔ na omo behu sɛ omo aba na omo ama na policefoɔ no yɛ sɛ ne omo kɔ ade akyi a omo mmra na omo mɛyɛ case official case na omo nyina so emfa mɛkye abranteɛ no emfa ne nkɔ omo ba no pɛ ya na wabu if no o nkyɛn hɔ no wabu fa if no ayo wabu no awura dem hɔ ɛdɛm hɔ nie momfa nto so matiefoɔ hwɛ bi ɛdɛm hɔ nie ayɛ dɛ awura dem hɔ mattress ɛda hɔ wafakɔ watu TV decoder no asesa nneɛma ɛwɔ dem hɔ gɛɛ ne ntoma a wɔkɔ wogya no wɔ hɔ no mo no sɛ ɔbaa no na akyɛ mmienu afa fon sɛ bɛrima na afa na ɔde kɔware ayi ɔbaa boroboro sɛ hwan o obiara nim o dabi sese yɛnka no obolo yɛka no nimu edu ɔbaa nimu edu no wo ane ne di no pokua ane abɔ ne di man pokua de ɔboro wɔ mo no sɛ ɔno na asesa de ko wɔn mpagya ɛne nneɛma a wɔde yɛ aduane wɔ fie ayi bowls ne silver ne nneɛma a wɔn kɔ nsuo gu no matwe mɔɔ ne nyinaa de kɔ ana ma cap no na atum sei sese yɛnhunu baabi a wɔn de kɔ nti wɔn na committee akora ayi ne nua ne frɛ me anopa ne bɔ mamaneɛ no ana me sɛ ɔmfrɛ committee chairman ne mame to ɔkɔ na committee chairman ne frɛ me na me ka kyerɛ sese na ɔse ɔmo ayɛ biribiara bi de ama yɛn na mmom wei deɛ mfomsoɔ no yɛ dɛ efiri wɔ mo to ɔmo srɛ baabi bia abranteɛ ne hyɛ no ɔmo nim so ɔnkɔ akyiri bobo ɔyi mo so nka bobo pokua no abaya kɛseɛ no pokua no na kura ha ɛwɔ hɔ to ɔmo suspect sɛ ɛhɔ no ɔkɔ nti ɔmo boa bo ho ano na ɔmo akɔhwɛ so ɔmo kɔ no ɔmo abɛkye no ɛde na akɔ police station apolisifoɔ no ɛyɛ bɛnkasa bio atiefoɔ enti asɛm no ne nyinaa enie enti sɛ yɛyɛ a yɛkasa yi deɛ ɔno so ɔyɛ bɛɛma na nkwasiafoɔ ntumi nyɛ hwee no nkwasiafoɔ no ama no adwane watɔ werɛ mu kuro ni mu no ne ho nsɛm nyɛ nsɛmpa patuo nsɛm a ɔkɔɔyɛ deɛ ɔkɔhwiahwiayɛ ɛne deɛ ɔkɔteeyɛ ɛde fa saa akɔ ne hɔ no adɔfo ne ade hyɛ krakye n'ani nsadeɛ ɛwɔ nyina wusu hɔ na hwɛ sɛ wowo nti poosi aba na wowo adwane na amanfoɔ gyina hɔ bɔse sɛ ɔsɛ woyɛ bɛɛma ada na wo nyina hɔ sɛ woahu sɛneɛ teɛ enti ɛno koraa ka biribi ɛde fa saa nipa wei ho ɛde kyerɛ wo good ọba de achi ame akra 1 minute on this ye na wono a odi animu ama abeduru ne aduru nyina ase omo ayade omo akonkode ne pa omo ma kwaku bra kwaku antwi ayemre sabe watupia afa gyan wahwem na meto kraman na mede no ama amuna na mato ne din se ode beyew ode be idin a onfanto kraman no ode beyew any if a bisha way or the bibeyo ode beyew no nkura ye okay ode beyew no kra ye so wo wanyam na wa beje dan no fi se wono wo ware wono so tena mu bia eye na fi wono so nanka okwan on se wi ase wo ye mense bebrebe a de esi ani o ese wagu hu anu ase wo kromo ese wo si oba bia pe wo kromo bi wa won pe ni bi o because wo dwane so no as you bia ye frɛ wo na abai na nke ye kan no bokwa again ese wo ba kra wo dwane agya no oba pani no ordinary wode na si awowa wo se endi woni yemiku no are we nyina ya ade akwada no so odwe ho na wa hweze ba azem papa ekokra no wogya me hokɔ wodwane kɔ endi be dey endi wi asesa asemba na se yeto ye nsa frɛ mu a ya mudusu nya mensem na adwuma no nye nko ane yeyo enka se wote se wonyina wusu se ho awan di asema be da bi yendumi ma ho ya ka jam se ba bi a wo bia no yenso so ye wo bia ese sunsum no ye di wachi endi akura we kura onwie ye ne etoa so oba ese ye dan no aye hwe ama awura no ese abeda ho ndisi ye de ye awura ne dia akase ba bi obi obeba no obehwe akwala no na brabo a won na abo no so ne chefe um bia no wode ama no ndi wonwie akura ye betoa so afiri ho okay 1 minute eja kwa me na me da se ma ye mmokrumofoɔ no mpanimfoɔ no aba so pa na afi ye mmo
inspector no so abaso hey one inspector share divisional commander chief superintendent committee post no so we dey nyamisha no pa wo se call no call e wan na so no ne men e call e wa ya de pa na brakwaku de wo na se wo ne kaya beko afrika ya ro no ho a wo se saa wo boso wa hu wo ti ho na wo di mensem na wo di atem na wo ye de wa ope na wo se krono e owura na amina no a ofa no fofofo no nipa de enfa de fofofo saa o na obo se o tokana ma ndi anto odibi be yo na no me ka se bi se kura wo komu ye twa hini fom wo se bi se kura ye mujo amina no mpo a wotima go ka mfie aduonunu asema ma asomdua aba no ono kura mpo no e na wo ye mi sei na wo pukua so asemba ha nye se bia ye de sika na ba betwitwa wo ye to sa fro nya asempa bi ne ka na no ran de wo ye wo se kromo no akwan ne hu ni asempa wo se kana ho asempa nka bra wo dwane ye no ka asoma si de wonte sa na so wo dwane ye no hwe afa na amafo nyina ye ni agi o we che se suban a wo da no adi okromo no enye papa nti ye besre na komatifo no so bona ma hye no na wo wie no hwehwe ne fa na mai asem kaka meka ne se memfa eye amena tudie na sa abrante ade na adwemu no sebio enhyedan enkoyie sana obeku nipa wanku nipa na enso nko akokọ bio eni odwane nu na num keka no wo titin ya maye so ku na obefa no hu adia on ensa baya no ne ti wona ebusuafo bia mba na so bibi santi no onimsa baya no ni ebusuafo okunu no okuni bia no bonsa baya no wo ebusuafo hwe so wo obiti on na de titi oba na amaniwu so wo na ebusuafo da on owu bia na bohu na busuafo so owu bia na bohu se sabawe wo wo busuafo imi krapodan fo kro na mo se ukuna na so owu a arofo wo behu busuafo wona wo behu se asam di mu asem ose moje edibim no ye kunu dwane free ye kunu edwane free onkunai onkunu na so yo no ni nia baby ana onu obema bi tim oye ne sanka be ne de anka be ye ne de ana kanya ne de timi nia ba wutie mi nia be ma wutie me ene obi ntina entete no enka nchan so be kuno wankuna nko akokọ bio enkunu because ukuna unsu baby abeda na enye baby abeda no unsu enye ukuni kwa wasa suwa ni boni nyina wasa suwa enti fa wetu ufo saa meku ne die yenyimfi ya adwene mu kra yenyimfi ya adwene mu ni ehwe me maame nsu die asemwe eni kwansam anya asem bia na odofo so ufamba TV so na meka asembi wo wa eyebusuafo mutena se no maka ho asem na bibia to atwa na asembia na mudia ba TV so asembia na mudia ba TV so edan ho asem ejapade hu na ache na de ben we ni kwansam fembra TV so emeka ho asem bebre abusafo nya no matena se oni enkora no matena se seni na mo yemene nji ona seni na ma wo yenso de eni nji nye bibia na mo betutu mo tuma e de aba TV so samo ba beka ho asem mimi aba wutie me abusua se asembi sia yentutu ntuma fa metena TV so asembu ana hu hia so de ba TV so a muntina fie na monka ho asem se na monka ho asem ana sabusafo ne still na no omonta anase nipa ne ntie ya eno abetu bi de aba program so na TV so no abeka ho asem mienye very careful pa mienye very careful no mama kra de wo abo brebe wo ko na dan ka wo ma to na se omo wo ma chem de ma han kra so anka yin spere wa asem ben e de nyansa abro to ne ne kakra o ma ebenya no de abro edi na ne wenya sembu wa ye na no mutu metwi wo twan so na nya asem bia o de men kasa wo ho bebre me de mu besia me so be like no wa share se na me di kaka ne first ama no ne fo nyina enya video bi ahwedi etu omohofo na face we mi abel no so notify se bia videos bi ama bia e bra no benya bi ahwe
Mediana Queen Blains. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created CorPlan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. CorPlan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built CorPlan to tackle this problem. So CorPlan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. CorPlan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try CorPlan for your next online transaction? Visit us at www.corplan.corplantechnologies.com.